wonu mo to aduane nya wo de honam ye wo ye me so na wo sori anopa na honam ye wo ya time heba Mr. Dru ni wadru malaria gigi wo de ba anopa wo de ba awia me hwe video ya Augustine atwade ato the time ya to nche ama me ya say my young girl pa man hwe nyame de odo ho bo no ye wo yi o won answer better than motivation eti mame fansu ya na wonum time eba me sha wonye kam be hemfonyin na me de da Facebook so no obi amaye radio adwuma 25 years ma pam nti 25 years in fini age no hine ire su nti mfrim Augustine kwade hotel he bi nka na Jeremiah su nti mfrim na wonum time eba me sha da bia no I say from I be draw papa Dr. Tafrija na dija no aba ne nubu na papa bi hope so be show ni aba AKOSUA ABOAGYE abra Facebook live SOMPA 106.5 FM akra ne behwe say the my shepe ni me blue bi amede bo ho ja nyame de oye nipa yi o obi enu ode ne ho bebo nyame a wo sen ade bi e be se obi obemu oyi afiri wabrabom de minim no wodu ho bo nyame ade bi e be se obi obemu oyi afiri wabrabom wonnya ma ho nkonko no otu mu no wo ma ho ntow ade bi enya bi obemu oyi afiri wabrabom de se nya onu nyame nenam otimi kan che me se oni nyame nam na afi na bebusa se ensa no ya na senye sua nya ono ne nam oni nyame we se na wo fa ma na ye dem nya ono a honhom kro no demon nyame nkonkro nkyere wo sa dabi wo spirit wontimi anye ho spirit but anye holy wontimi ni nyame nante na wotan wonua ene na me nkonkro na ne nam nipa me di chebi nti jiwani bi na ko jiwani bi da bi nya ono anya nkonkro da bi wono wo ma wo ye selfless so what you say mama August na confuse onu say me help you mo say me motivational o dia ma mi ngena fa motivation dem aka mo dia mo so max munka me de be fa woti time heba me sha sa na tie o ye se nyame wo de ho bono a wo ye from kama eti baby eto nro bia wo benya bi Fred Dr. Tafrija was 0244417669 0244417669 na wo dem wo num nsu a kasa natural mineral water abudu nsu no wannom we de na se party ase yi ase wo pe bottled water the sachet dispensers ni nyina bi wo ho kasa natural mineral water number 1 choice eno no so refreshing na edem wo didi nsu a hajia special local foods, local and continental dishes, papa bi na boao na yo kama toza fi wachi jollof, fried rice konkonta preferensa, local soup ne banku ne tilapia ne okro soup papa bi ne nyina bi wo ho a eno nsu ubenya ne kama nti apam ne abrewati ame ankasa me adult children wo ha na me kan sem bi se na mama omo de number se woni nyame na nam a ye woni ma bi wo be mu wo yi free wabrabom na ade bia so nyame be ka che se be ka che se yi free wabrabom no na wo na be boa wo se woni nyame nam a na wo yo bi a obi ho adwemboni wo otima ene nyame nkonkro na ne nam woni nyame nkonkro nam pa wontimi nya obi ho adwemboni enye nyame honhom na ne nam wontimi nkase obi aye me boni meye bie tua ne ka na wo se nyame honhom wo de boni che nyame honhom ti umu a wontimi nkasa woni oyere ti ho na otam sika de akoma o girlfriend enye nyame honhom na ti umu nyame honhom ti umu a wontimi nkasa woni wukunu na dabi nyame honhom na ti umu nyame honhom ti umu a wontimi nwia de wo office wo spirit na ka to se ko wia de no enye nyame spirit nyame honhom ti umu a dabi o mo nkoka obi ho asam enkotwa atro bone fanto the miso spirit no enye nyame honhom. The fruit of the spirit in Galatians chapter 5 verse 22 ne binim enka ho eya sumdue eya odo papaye eya botse eya nukredi eya yemye enti se uso baby dead dia eya spirit kro no a efa honhom be na de wo ye adwuma ena mi busa honhom ben wo bufu ntentama enye na me honhom dabi ana wo kuntokwa wo fie ntokwa pefo enye nyame honhom asone na wo kono kwa wo ya asore koni nyame honhom na nkasa na wo se wo befa Yesu se wo kra na waje nkwa betena wo mu no wo betena wo mu a ni usuba sesa nokre it is what asore 10 years na 50 years so da so okromfo a enye asore na wo kono wo da so ye dwamambofo dabi enye nyame honhom nyame honhom pa no atimi akwatra ba bi edu obi nkonkonsa echa atrode ato no so dabi enye gospel eye demon
spirit foforo onyame honhom sa woni ne nam wo ye wuye won sew ene o ma wuye wo bi yie oyam hyehye ma afoforo wonya compassion obi a wutim odin sei wo made e komede no wo ma na duane ni emfiri nyame wo ma na duane so nkotena ba toilet so nkodi ada bi nya nyame honhom nyame a o ma nyina didi ne bi ka ase ate so wa ate sakraman na wo made abese sa akodi wo se wo kwa asore da bi honhom na efa wo mu ye adwuma no ene me busa wo sa honhom ben na efa wo mu ye adwuma onyame honhom de wo dance wo hye obi anyame honhom wo ne mu honhom ya no wahu nipa no ne kwa relationship mu a wo flourish asem bi e be free nanum abananya bamubuo kran nyame honhom na wano oya sei harsh words enya nyame oya gentle. The Spirit of God oya gentle. Wano ya say anko ba enka wo beti kande ne nsa ka no first because onimi say wo words ne nye etu ono oba wo di kan ye wo hu adwuma okay ansa na kwakwahwe ni nipa na wo bo no so bo kuna na se wo yire no oyi wani asimpu na ansa wo yi ansa na oba yi obi die eti nyame honhom pa na ti mu ena wo ti mu odin sei adwumponi wo ti mu sei da bi demon foforo sa wo pese wo hu se nyame honhom ni bi na ti mu a eya ahye honhom aba no e wo Galatians chapter 5 verse 22 no say e bi na edadi odo dadi wo wabrabo odo nso wo botre asumdie wo ho ba bia bedu bia wo de confusion so wo titini pantem honhom fi bonsam honhom na ti wo mfiri nyame because bonsam odru heaven what titi ntam no correct odi abofo ni bi ba fam nyame honhom na ti wo mu yi ene wono o yesei wutim odin sei wonni ne kure sei wo trofo enya nyame honhom nyame honhom na ti wo mu na wonni hye so abayo bi abehye bia ne beda be bia ne beda da bi our self control okay ene nyame honhom demon foforo bi spirit mo spirit foforo bi na de wo ye adwuma ene mi busa sa spirit be na de wo ye adwuma e wa asase we sufi asase we ahonhom bebre wa ha okre onyame amane ehu ne honhom no se de ositie so for honhom se memfa wo oboa na ba no an dia na ba ne de be hunu bible he fa na so for wo ne obi yere da he fa eni babia the binya me honhom it is sometimes you go share so for go share the fruit of the spirit ne say e dey onipa na brabo mu ene edi be hunu wow wo do hu bonya me honhom so wo ye wo yie wo se wo tiri hu nyina tutu honhom no ahonhom fin so mo de wo ye adwuma wi a no ma say wo one troa yeah one troa because spirit na wo no say ni nyina tutu yes na nyame bo oh ahonhom na aka no mo de wo adwuma wi no ma say wo sensa no honhom abufuo obegu awade ye ebi wontimi ntwa picture honhom bi ode wo ba ye adwuma wi obese wo no correct confuse wo du ba bia ha wa wo fi asumje ni ho entokwa wano oya honhom bi no ba ye adwuma bi at the end of the day wan say wo ma obese wa wade ye obese wo kunu obese wo yire no correct obamu adwuma abọ obekọ wie scam ya chew nya na wonte say na pani e kan immigration officer bia okonyi 2000 say say na kogina court alko ani customs ai opebrepa onenso nensa ha no da bi nyame honhom ne ba ya nko be corrective obeka say wo kromfo na ja memenya kromfo mfo obi ade me ntesa office kana fine sa afako ubon se kude wodi abeto wo betie no nko ade ya because etire bi nyame honhom ne kase bitie bi ntie wantie a wo be manim guasiato obaba mame shansi mfiri so hene ire ne mame adesua mienu a mame ni kama akwa obaba ho fe na adwadu se yie ondo hema sami sua wo me me ho abo wuti atiefo mo mehwe me ne me be be se no si abo ne meshi so de enwi de nyame de che no oba no nyame sese anyini ma de aka no de ma me ne apam ya ka chire no o sese ni nyina gu abere watie tiri so so na wo bi paawo wo nwi na me de abotan so ura pa efifi a nyini ntem ejo ine na de ye ni bre because commentary ni ntino two pepepe ni ya sorry na professor Kobla Bochin so aba ono so be 1.5 hours bi no so sorry ko na fe ye nua be ma ba betinem wadaruma me pe adusua mienu a wu si so me akoda kro na me hia na me se bibi woni mu be ka bibi mami
we have to pray me back at one no say ultimate mommy we have not prayed say ya pray we convict me enti Oheneyere e dia desua me nu no wanya na apamfa ne de mransa na ye ne time heba afo atwetwenkom your mommy akompacho mama na wase ohon so ayefe pa me dase ya na nyame nso asempempen so ode ya bedre oni ye dini yi ai Ebenezer mama adesua me nu pa me mesua no wa brabom ni se enhwe omprempren tibia na emfa enkele wo ho tibia na wo sesia no enhwe so na emfa mu ho abomfia emfa nkokon ho na enkasa me de me kra me beye den ni Mama say wo hwe me ABOAGYE mama te ya me minchi nyakola na baby nso so ametena me ne papa nko a ne tena ye aha nti baby ananka obi nya ya se wo ne maame ne papa ne abusua ne nyina abom me nya me nuanom ne papa due to awale mu nchichemu anasa awale mu ntitemu ntino aha but wo hwe me papa nso achi a na nye na so no wo ye okofo me kasa no wo ye fighter wa abrabom no ye brefo enu nti no eni se mechi nso enye ni ntimi ma me side kran so asika nja da ni ho eye totobidie enti eto da bia wa ablabom ya enipa bi no mu o muti se me no otimi ka so se me nchi ni bi nti no bi wo ho abehu se wosi abrabo kwan so a o mi nya ma me bi papa bi entoto de me pe ma me nti na fe na wajeja ne ho enipa bi no ete se me si so no wo mu jeje mo ho ma ma ene ye kasai emema do ma bocha skele obi wo ho awanu ne ho sesa be ma no de ne ho koma no so aka echi di ama no because next wo he no ni prempren sesa ahom ena ma chi bi ni ho eti ma me fa bia sa no obi di indomie na se fried rice bi no the aba be dan do wo de pie bi no the aba be dadara kora bia wo si so a wo ya udru adolescent age na because of estrogen level na wo eye high ni ntine ma ho ya akono why it sesa bidua ya esi so aso flowers aboa bia insect bia pese obetwetwe mu nso it is a won so hwa wonchi naka so ne ma me fa what I have to get what I want one hwe ye bedru akire na ne ma afoforo na bia mo nso na to da bia na ka so senia minchi sitie no senia mi lineage ne sitie no sa na me so me fa mu sampa twa ntesa se won pempe te bia na wom ne na anya eno nche se daachi bi no sa na beye na se u de opa che se nyame wo daachi ma wen fa wo ni ba bia wo fire eti manyina so enkojeja wo enko chipin wo ho eni panim no ani asi we se entimi nya ho ABOAGYE ma ntimi ma ye journalist ebe kakra be ka se ma me ABOAGYE ma Oheneyere renowned journalist sa enokre me wo gidie se enche ebeba musa na wo hwe Matthew ho na Matthew 19:26 na wasi ni pani so na wentimi nya ma onyankopon ni mu die e dia be na ntimi nya bi atimi ho ena afa krampo no se ma me 2 Corinthians so e ka asem we say wo ho and say 4:17 no wasi sei ama ne hunu ya ye wo mu yentimi fa ntoto daache ni monyam hyekese ya eba no eno nti se na yesi ebo a abantofo ato atwe no ebe ya tweaso bo titiri meka e de akwa akosi so se wo yemfa wonya hwe wa abrabom ana se bi mpo a wo se wunchi nye eno nti ne wokọ ho jeja wo wo ma ye de wo ye de nkru tudwuma bi ni ade de wo hia ye perseverance wo be ye adwumade no de wani asi bi so se daache we se na mpesa mefa e wom se papa ntimi afa kwan we se so de na so me mesa me de me ho betia heso no mabosa kwan no ama menya daache foforo ama minchima ba be ye sansa de be ye betimi adane sa ekwan na na sesa na ye mpanyufo na na se ye dikanfo ne be ye no etia ne me ka kira wo se wo wo ba bi a emunya senior seasons esitie no senior wasenkafo kan ye no was there is time for everything ye was seasons where ye wo pebla wo ho enne wo pebre ne enso beto enkachi mame da biarada ni ami win ni na be ko na wie yo so penesi amaniama yedina enso beto amafoma yebremame enso beto su tobre beba wa e bia wa ete sedu for chie enso ato abro wa yemfa wonye hwempacho epe besi ama ho abanfa so nti de dikan ya me de be ma atiefo no mate ho mesuma me na mema apam enso fa ne de ba akomra wiana apam nso so wusi so unyini a wokọ a wo ba kranza befi kumase enkran di adesua
ba ko de di kan e ma beje second one mame obo asem so we de akura no brekum doma sunyane western region kranza kumase kran awo me kan ba ko ho kan ba ko wi aye de ba ko be wonderful de masua pa mame e wa abrabom eye se nokuredie nipa na mo mpanin se eye nson mienu pe ne ye ni hunu na momunum a aka no onokuredie na be me ye hunu se de obesi edi unokure afa ba bia be wura bia nokuredie a de be ko no yes nya yes no be me ye hu anamon enum a aka no enti firi minkura abire mu de ba nyina no mame example ba kwa me de be mani kane pa misua na me obrekum ena adwumakuo bi wo ho na oye so me enti na adwumayefo no wo alama wo de frɛ won enye supe na ya kyerɛ sɛ sumesi na ntwe esu dumienu esu nonum na asan asu anwumere nonum saa ya adwumayefo de kɔ na we na da no bi ekwafuom na mene magya ne menuanom saa ne papa na ye fasting na o se ebodumienu a ye bekɔ akodidi men so de misua nyina no madua ne hia mese me bibia wo me wiase na me se 12 na bɔ o se emoy abo anka machine asu so abo no so yo se emoy na o se abo a ebo a obeti obi esu na minima de efre ne bi esu anche na machine ne su kwa na me sese me nkotwa aba amra me na me nya adagye twa aba no onna na me fine madam ye fasting free sa bre no e ma nwunu ju no nsia aduana na me pa di na me kwa no bi ewi asem ti o ka kire me ne se enye bibia enti na obo mi o nokore na no ope nya aduana na ompe se medi na emom emo e wo se abo ade bia wo ye no ma onokore enye adwuma enti ma me firi ho no o ya ade me wo ka nokore ewo mu kire me a me ho atome na mo twa me nkontompo a yi wakume kora ankeye nti nokore de awo ba bia de be wura bia no eboa Oheneyere wonso so afutu etosomienu na pamfa ne de etosomienu mra na afi me ne time for enwie afutu etosomienu yetiawa se owo a eya na watwe aben wo ma e wa yonkofa kwan so na ade bia obeye bia ne ho mfaso de no eye wa na bebade ama wo na wo ka wafutu sem ni mo woya papa so aba na obetwa se woji obi ade okwan abone so a esunsunsun so no so no obi nso beje wa ade na to da bia ya na abrabom no ne titiriw na eye mema no anso ene ema ne pi no anso so esua sa ade no wo a ene na meja mema ho meja awade yesi obi antimi hu twumwa ne sampahye so enti awade mu nsem no wuntimi hu nkosi ba sa woni bema na wo anase sa woni oba na wo a ema no sa woni bema wo a mepa cho sa impo no kwa eya atwa wani behwe wo ma enu ada ye nua Steven ba ye na wade mu nsem oba no bese obetena wagya nkwada wakla 3 years ene akla 5 years wagya wo mu akotena baabi oye okay bisa ho se daache na yonkofa be na opesa wo ma no ene wunya because motherly love bi eni ho mbenya de ama wo e ba sa menkobo obi sobo se obi ana se parent mu ba akoti wo mani e kire wo do de man kwada na sometimes ya na enye sika nkwa nemom ahofa ma obenya de ama nkwada na utim se enkwada remfi ade eto da bia ose ana enkwala no manyini mi se da misi enyem wo se da misi bra ye ne ye enya awo ne awo nya awo ne se wo nyem no wagya wo ma ho enti ye wo ye hwe mema no so wo a mo nhwe mo ma so obekwa abonte kura de hwe wo ma na bibia so nkoye wo dache eye wankasa na betimi akoye di ama wo dase apam wonso wafutu atwa to a wo de ma ye maame obrenkum dabi na se pa adwuma nya kwadwiro ade bia wo de besi wani so se obeye no wo yere wo ho na nya nwenta so a se tie bia obedi mu aba esanse mpanin ka se de obre na odie se si bia ba bia wo hye no ase ye hye wani bre ye de wo fa nema bim ye ne ye oye esanse masua de bia firi sa nema num se wono mu a ye nkoda ye besoma wo na abekɔ nsuo wo na abekɔ bola wo na abetwitwe wo na abe bibia no wunyini nwie na wani nha adwuma bia do betu bia nso utimi yo nti sesi e bia hye na se ye hye wani bra
ye ne ye oye esan says ka okokora ansana ye be ya mana bright no hwe ba bia be fa afiri ne ne ye de be fam ja be fam ansana abre nti ye wo hu na ye ne ye obrenkum wie apam dada ene abrewatia ena moti wo monka no na mema time for atenase na me ne wo matwetwe nkomo ansana masori so na eno achi no ye nuanom Professor Kobla Bochi the for God and country aba na enam se nyame ya adomu a commentary wo ho enenti ye be sorry so no mienu pepepe ye wie ye no a na afede wo ho aba obaba memo akwa aba o na bibia boko de nyame adom ye ho ye na ye fra wo sei afia boachiwa ene we de me ba pa o efi se me ba no me wu ni fia nti wo de afia ene ono de aboagyewa etiane de ne ya se we agya time de munya ba ye nim se time heba mixture nkomo ne yebedi wadaroma se o enene first time obi tie time heba mixture ye de ye nyina ye tie sompa me ba cho so we yin mame we ye mame sa mo akwa baby mame je so medasipi na ye fra wo se wudi ni biem mampa cho me di efia boachewa bie ena na me ka se me ba nso me wu ni fia the last one no wadaroma ena de kan obi tie a time heba mixture do na ye de a mame dasi papa ye den chia kese every time heba mixture ya sueye e de ma ye tiefo ene ya dofo nina ebre aso say the time heba mixture ya pomodin enkomotwetwe ebe somo e wo SOMPA 106.5 FM so say kasa time heba mixture for the treatment of malaria fever say wasori anapa na honam dodo untumi nya wo hwe untumi NCP ensita meka for time heba mixture e de ma esan say eno nko na ye edura eboa atu malaria fever bia ase free ni pedium senator konkron no eka ese yendi eduano abana ye fa na ha ensa yare eno enti enerade di nimde adom Dr. Nana Otafrija Owusu Agyemana oda ye time heba mixture edura eboa ama ya malaria fever bia yakon enko no ebetu ase kama edi amaye obi won so osenenum atu ontumi endidi se time heba mixture ewo hode a obetumi edidi amwa hyehye aye kama obi bedidi ade se wako blue kiosk akotwa 2 thoughts ansana wedidi meka for time heba mixture edi ama esan se eno nko na ebe boa amwetumi edidi ahyehye kama yepa afi obi so ha ose ne honam nyina eye ne ya nechi dompe eye ne ya oye ne ho hwia enye ye meka for time heba mixture edi ama se kono ko time heba mixture edoni binomai na se ono noma obehyehye aye kama amwe CP asan so esita ye for doctor number no entu edwa se ohia enchechemu bi anase upasem bisa obebisa doctor ebeyi ano edi ama kama obetumi afre doctor ewo 0244 417 669 0244 417 669 time heba mixture emofra to minimum empenifon so etuminum na channel so say emofra wedding finshia edumienu enkoa ena betumi anom time heba mixture edroibi afen so akola obatan o ma akola no fo entumi enum edroni bi oba pinfon so entumi enum time heba mixture edroni bi mekanfo ede ama obia so bibiara enkope time heba mixture ensinifie esanse ene na ebeboa etu malaria fever bia adane krankra ewo yeso no ebetu ase ede ama ye kama afe so ya what abofra ya mofra na obekọ school no so ya be hire mo se amobenya time heba mixture ahye wom trunk mu anase wom chalk box mu esanse na se malaria na ede ne ho abaye pa esanse enframa no emu aye daye nti se obenya apomodin pa de na time heba mixture emofra no obekọ prep obesanso akọ SU obesori ahomache nini na so entontom ede efusane wo ho se unya time heba mixture ema obofra na ne ebesua ade a onbefra mposema me yare nti befa me hospital inti mesure se bakopɛ time heba mixture edroni bi e de ahya oba ne trunk mu anase ne chalk box mu e de ama no se ne be ya okosuku a obenya asumdie pa e de esuade meka for time heba mixture edoi e de ama esanse obi agye atum ganafo agye atum eno enti no FDA fo e de wom stamp so esisu se panya inti kone kopɛ time heba mixture edroni bi nkofo so e de bi eguma wa kyerɛ hu TYM se hu eno a enye eno bia okwa wo so pe TIME eno e na eboa
etu malaria fever bia ase efri ne pedem afen su bronya eba nti ebesrese achede na odebe ma wodofo no odi time herbal mixture ebeka ho ede ama wodofo esanse wodofo no edidi ahyehye no na osan so enum time herbal mixture etumi aboa no ama etiyare bia ase efri ne peduanim nti mekanfo time herbal mixture edoi ede ama wo se kone kope bito na uto a wankasa ubedi adansepa esanse ganafo agye atum enu enti na yeba 15 good years ni obi biara agye atum se wonte yen kada ene ye kanfo time herbal mixture edro ne ede ama wo se kone kope bito na wunya wankasa ubedi adansepa ede ama doctor wie no ono science so at the time HH mixture ene ne capsules enso so ebe peso eno na ACC emane emerema ye fichikro obi ono ma otumi de ne nsa edwini ni kemu obedwie obi akohwe no na rashes bi ene egu ne private part ho doctor se kono kope time HH mixture ene ne capsules ne ebi no moy na se ono ma ebetu rashes bia ase esa yare ewo mojemu na esan so epie ewo honam ani nti kono kope time HH mixture ene ne capsules no ebi no na wankasa ubedi adansepa afi obi su wo hono ma odwonso na ne bema mu ehyehye no odwonso esinesini mekanfo time HH mixture ene ne capsules ede ma se kono kope time HH mixture ene nom na sa ha weni na ebetu ase ede ama kama afi so esan eboa ema general well-being no enso etumi CPA sita se unya time HH mixture ne no ma de biara unya obe sorry pinti ejina wona mo so etumi akoye adwuma bia opese onye esan se onom no na ehyehye na eye ho adwuma kama ede ama nti kono kope time HH mixture ene ne capsules ne nonom na se wonom wankasa woni pedua no ebesipi na asan so esita obema bi wo ha otumi ehu oba Osimpesa me for oba ni kofie me nkobo no oba kodwe na 2 minutes pe na wabo no sisi a time herbal mixture ewo hono ma yentumi yenko 2 minutes o nti mesrel say oba ko pe time HH mixture ne capsules ni bi anonom se na be ya oba hyehye na watumi eye oba ne ho adwuma ye na wo ho a wafro obema mu esanse obema yo de efi oba se na oba ye osifa akọ adwuma ye nti me kan for time HH mixture ne capsules e de ama se kone ko pe bito na ko pe bito a ebe hyehye ama won so watumi abọ adwuma ye a ombre ho Kai nation so say oba tuminum mbema nso etuminum nti kono kope time HH mixture ene capsules ne ebinum na hyane nso biom say time HH mixture no juma eboma capsules no eno na eboma HH mixture no nti enko to time HH mixture no enfa me ne capsules no dabi se woto HH mixture na eno na eye juma edema capsules no nti mesre so ba kope time HH mixture ene capsules ne bi ato boro pharmacy shop bia akwa also pe time herbal mixture ye product ni na bi okwa mayefa ebi drobia enkodada o se eno so ye dwuma se na time product ni na ye dwuma no o de okwa also per time na ebo no watch no o pe TIME eno na eboa etu malaria fever bia ase efri nipadua mu na mesan so astress se obepe bi esi offices esan se time herbal mixture product ni na ebo edwuma ye pa time adaroma enti no se okwa office bia de bia obi wo ho o ye edwuma esan se time na eboa ema nipadua no enya ne ntoma pa efra sisi a time adaroma enti no obi absence ne ho efri adwuma mu obi ho na apa ba sori no a wa test ne manager say ene manager min ba adwuma oboa per time herbal mixture emano per time herbal mixture esi offices ene na be boa ama watumi ACP assign so esita se open edudo etu a ko okanshi drug lane store house of drugs rejo tinated ana afen so Kingswalk time herbal mixture ene na eboa etu ye malaria fever ase efri nipadua mu time herbal mixture malaria bia da ne ziba ewo so no ebetu ase krakra ede ama yen sign so enfa doctor number no entu edwa se open cheche mu bi anase ope asembisa doctor ebe yi ano edi ama kama obetumi afre doctor ewo 0244 417 669 0244 417 669 0244 417 669 edro no eye time herbal mixture TIME malaria fever bia da ne ziba ewo abrabom no ebetu ase kra ediamo enti me kan for time herbal mixture ma konokoto bi esi wo fie konokoto bi esi offices ene na beboa ama malaria bia wako enko no ebetu ase kra ediamo yabre no aye be enti yedi besi ha da se ne ye besan su ehia
we oba pa fia meda sene time heba mesha ebre no wode adesua amai me gidi se nyame ya adoma na wotwe sene mo besa ba na yedi nkomo sene blaster match no behwe bi on yo o hese ebe we ne meboa me pacha ebe wi ni pa yo ya chia Dr. Tafija ene wode hie maye yeda sipi wi etiefo ye ne time heba mesha fo ena etwetwe nkomo afia boachiwa edin maboni yedie ai ene yede ne twetwe nkomo ene dai oyine yire enti yebe no ayebe akakra bi atiefo no ho ana na de echewo mu time no say we ne transit 2 pepe penti see sorry called by 55 okay eti we 2 minutes pe okay eti wasem we twato a we de beja etiefo na afei ye free ho ne yeko masema twato a me de ma etiefo nyina ne se sompa me se yaba de ama abrabo atene na abribia no meka se wonya dwumadie bia etisese ya na wapa konwa no wagebre ni adaje na watie bia sansa sompa 106.5 FM ye ba ye no ye se ye beboa amo abrabo mpuntu atimi abemu na dwumadie ahodo ya ahye ne nyina nso eboa abrabo ni titru ene M궈BORහැ ASEM ninti no wonya bitia ebetenetene wene ye nananom nyina no ene obekọ fie mu abrewa me fie se abrewa bia ne ho bia ka me ma me monko ana ewo ho enti omuso kromu ni adaje obi asole a wokọ na adwuma so okọ na adwuma ko sei enti ebasa na wonya program bi sei ya na efutuo no wanya ede abo ntoma no anase de abo okotodwom se be ya obetimi dia nantinti eya na emanage se nipa dodo na obi freye se de musi mu program no aboa mi ama na mo bia na mpese mituo no masasan esanse futuo na timi abo bi ko ware ose anti AKOSUA ABOAGYE opese wo gye na dwen chansa na waka say I do me ba cho dwumedie we say babebo nti don't miss it every Monday to Friday 1 o'clock to 2:30 ya na wamo a wafidie na ben na bibia nso atimi akoye mame ye da se papa ye me so me da se wi ohene ya abrewatia ena mote ne M궈BORහැ ASEM ye obi asem ye de ama na okan ye abrewa yi na dodo na akọ ene se first ti no se obeware a na ye ko hihye mu ma ene hihye mu ne da wa wo so wana se wo ye research no ti wantie dwumadie bi sei ne wahu de wo be ya nwansa akwakoye wasam ye de si ha ne ya da mo ase na me sorry to Professor Kobla Bochi e de for golden country dwumadie no eba ohene yire abrewatia apam dada ena Jeremiah Simpson na face Augustine ena social media wo hwe kire mame ye frem AKOSUA ABOAGYE betimi afrem AKOSUA nchenya me yadomo ye besanhia ye de mo nyina ase MἓBORහැ clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Mປີ້BORහැ clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a bema bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra MἓBORහැ clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye MݴBORහැ clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate de ye MዀBORහැ clinic kuma se ubehu M뾱BORහැ clinic e wo kronoma boahia ena akra ha nso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintex bebre friend